Yere Chami. And then Ashanti youth, Zongo youth, Omujina ha. Almost say, Debia, ye dear there, Omni Yerani be dear day. And then so, Omo Babe Mana Fishapa. Now, Omo Baya, Omo de Ensio Eduenu, Doko Eduenu. Besin apakan baako gampa otuadua so ka ho se de ba ene yewra abedi wukuda yi mira mesu bro so de wa onko so hene se no so adaroma zongo ahodo omu amabu na wom omaka omu ho abom se da nyina omu ba be ne odi ade ene nyame aboa wahirihira ama ene wukude ade etwato a omuntime ntina ne omuno obedi ade omunyina akomu abom kama na di omanim omuso mba omukrom nsam nsuo naka aduo no doko naka aduo no omu bese apakan dama adwampa otu adua enso eka ho onananom zongo nkoso hene edi omanim na odi omaba omba ya de omuno odi ade ne nebru otumfo damase Nananom, Mummy and Prince Zongo youth, yeah. Young Prince one no man. Young Prince Zongo youth for yeah. Zom, so we two for say no, koso hene yura so do asepa. Zom. Zom, you are sebra obedi ade. Na nana ono da zongo nkoso hina no no. No afra se a wo camera ntie ne bom. To ba ya no de hye wonsa se wa akoka ho na wa ye ne ka mu nyina bom mu nya baako. Zom, you are so mu gina ha nyina. Wo se ono ane dia ne ma ne nana no monko a. Zom, se de reckon no. O say nimfie duonu ma wobedi na nanu mo hyehye no. O say o yi da ba ko asi ho ne committee fo naka. Se sa da no de eye mo zongo fo mu na mo de a mo nko a mo da mo beba na mo na bedi sa da no. Zom. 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 Se de rest and say monka mo bia nte na ebre ne so a mo nyina maka bom maba fefefe we da gomba we sabe gonjao mamprusio mo nyina monya ba ko na monka mom na saada no momra moye mamane me kire mo so mamane fefefe manenya kama Zom, you are saada no mumeye masante mai ene gana mai nyina hu se munso mu nyina sabe ne nkrofo ne mo ne zongo fo ne di saada no. Zom, tu fo so de masapa papa no hwema nim woni se saada ni dru a mo beba ma bibia ye kama. Zongo nkoso hene yura se woni nkoso hene wo de shamonsa kwa bia mo befa so mo mfa so mumpia wo mu nyina mra enye soro nkokora saada no de mamonko a mo medi djuma ma ne fefe soro nko de mo nko tena se nye ho nhyehyeye de mo beye mafade masa mo bedie ene de mo beye bia mo mfa ntokrata so nhyema ne kama na saada no ewiase manyina gana manyina asante manyina hunu se yewra onemo ena edi saada no se de otumfo se no tumfo da mase ene anko so yen ko mo amaka no mo bebom mo asewan bo mo ase no adan ho
Adamefoɔ keka wɔn ho deɛ etwa toɔ koraa no damefoɔ na wɔn keka wɔn ho. Ten thousand.